Yes, I suffer for and Cremofo, Munamukra or May. Or mine him piebo, or mine senke, and whatever on the buy. We are Shassi. A animal mine ya conform my own. Ashanti and I gun and tokwa. Was so what didn't judge Emma? Emma, my gun. Option 4 ya mamu nyina tena se nyansa po kasa mfonyini so enye so ne ye ba akopɛ wo se yesane no madwemba ekwan so ene ya bayi no nkomobo ene ne mu bɛbɔ na ye bɛbɔ nkomo no na ya adesuade efutusem atetesem abakwasem a ne nyina no ehia sɛ wɔsɛ menu mienu ye gi adwa na ye tena ho na ye fa bie ne edibu ekotodwom na ye de enante esumaduru oman no ewiemu ayedi ewiemu awefom asase kasa nti amo man Ghana abo nyenye ya bo nyina ne se brichie kase abo man memma kentra nwama na nko mutuetu omo so bo yesi tuo di perfume papa bi di gu mu ayi obi dwetre sika kra ise ye kwa akoyi o man na adwuma de aba enkradie mu akoyi ayama ye ba yesi agubotom na ye ba eya rewosem a ewose yesi hu nkonwa ye bo akire maako se koku akomesika ye ne se brekunam wani ni hyew so a saade na ebeda de amaye medi ni abusu apanyi ogusu aduomi black power na mo hu so oteme nchen dada no wono na mene ni besane sa ansemi mu na yesane no badwemba ekwan so ama wa wutie mi so wanya de achi ntentem yenko na ye ne black power nkodi nkomo opanyini nya sa ho ye o metiapo wona me hu wache me wo ho ko ya masaba ai bia bokọ ba bia be fine why se wumpom ye de o metiapo ene na me mammo akọ abamre nyansapo so me bia so nyansapo for de o mo so afi de bia o mo busa o ebi kura se wawu se ne de wuo ne de ne de wuo de se wo obi na hu na wo hwehwa da ho wo hu ne da ho na afi wo bisa wawu ana wawu ana me ada se wo pre mpinti na wa busy na se watu kwan ya wi ase de o hwe obi na hu na ye nema mienu nema miensa ada se onti apo ada se watu kwan ana se waje visa eko down eko emfe binye se de obende yesi yesu kra ye jahem wo mo kondie wo mo ko da bia meka ye ne ya ka ne enim kwan ye nso ye befa so akọ ene ye hu ma ne boama mutalanom ane sergeanti ane wo mo ka ho nipa nwotwe koda dunsi a wo mo ko ye ye hu wo mo hyabrese die ko wiye na wo amenu mienu ye te ase ye ni ye hyabre enanu ya sa wa ye kono kwa ya so nipa 15 wo mo sa akọ anopem say Eastern region ho me be ya ye betena se ya enipa nsia akọ akwansia wo mo nso wo mo kọ enti wo mo de wo mo hu wo mo hyabre wo mo kọ na miminu mienu a ya ka no ebede ne ehu kwan be ne nso ye befa so a ye bekọ enu na seminu mienu se de esi ne yi no ye de benya futisem na nche ho ne akaka bensem anim sem akokrokosem apempesem ma ye mu bi asa ye ne ase ye nta de ye ho abrabom ne asetena mu ye nua bi ngen no ye hu kwan ye befa so ye nipa atena sanse me kwa aba no emu nsem bebre ana ye behwe esunsum mu nsem a ewo saa enipa nwotwe ya Ghana fo yi enkwada na omowuo ene nkwanhyi a esisi enginera ye pese hu ni titiw panyimfo ate sɛ akonya nkwanhyi ate sɛ na yedu mu gu botom kwan ya ye fa aso na beto social ni media so kwan ya fa aso bo ho daguro na nanom mu wo kuro mu kura no won mu tweka na wo mu nsɛ na ne koyeye konfo a yesi okogu nsa sɛ ne kowieye enu nti wo man ebenyi nsunsanso bi we so afutusem bi wo mu a wose ye fa a eku yanimi ye de boy bra sunsum mu na nanom asofo anase papa nanom asofo ebebre de wo mo de aba na yen de ene ne yawura abosomfie na ye ne konfo eye black power tumi ekura no ye de ni bedi saa ensemi nkomo enti kame ho nkomo no be de pa nana akwa babiem ye ncha asem femfria na me ntumi che next na asem me be kan mo du pa se de bi obi hu me bi ahu se me na me kan asem kakraka wi eno kura nso nya eye ni die kura wo de me ye nuanom awufu because ensem ha ensem de ha pa me pese ye sha se de free 16 kwada na omu ye no ye hwe ho amane ne ye de bewie 80 ye be sha ase no medikan ada omampanyin mahama
me dan aseme nkwa na nyina ade papa na yade bia metimi aka se oye prophet eye komfo ne nipa entie no me na meka kire o de ade na aba hwe ahaw na aba no mo obi amfa blame emma yewura mahama eso ayera me kakra je wo se wo ye bia waye na nya atwom ene ani bre bone pese me nkum nya na ka na aye esi de wo ye bia be na wo ye yenti ha na omampanyin beka se ye mmompa ye magana ye fra so fofo ene nkramufo ede na omampanyin hunu ye a wo hunu se Ghana hia mpaibo ne be ye interview busa o se mpaibo na Ghana fom ye se mo nkonkobo no so le shi be na me president na untutu na moye afidi ye se mbusa wo mo as a president onye sunsun madwuma wo hunu se da bi enye ma bi ni nam wiemu a me gima so fofo di me gime malamfo di enti ye nkobo mpa ye magana ya mfra konfo mu wie me sabe ka chem se mo asofo abobọ mpa ye no Ghana ye wo bibia o ye wo timber ye wo cocoa ye wo manganese ye wo bauxite ye wo gold bibia o ye wo bi e de haunting no mampanyin si ye nkobọ mpa ye mo fa solution bra na mampanyin o mampanyin onya ka se mo nkobọ mpa ye ne de solution ya mo de beba bia no obegina so no atoto ne ma because sofo bia no parliament obi kramoni bia ni ho a as a limam bia ni ho parliament obi na mom ni nipa afamu no ye wo bibia o mampanyini ye na mom susu ma famu no je na o man ye mi hunu bo e wo wiem mi hunu haw e wo wiem na mom no ye ya bosom sama sinchen ye se asofofo enkramofo mu na mu kura o man ni hia mpaibo o man ni senke emu aye be no mde bae mu musa wo mu musa Ghana asofofo ene enkramofo no mko bo mpaye ne se emu aye ben e no mde ma mampanyi o me ne ma no wanye ana o ma fa hwangoma no o man Ghana we enya adwuma aka asemo enya adwuma efise wonim se ne nkoma me no bedi e ka mensem se mebisa wo se efri bretin santini a yem se atames ne hye se adwuma di na se ana a wo yi akonfo firi wo man adwuma di omu di nyina mu mampanyfo aba hye nyina abeto aso a ye bibia ankaka ne Independence Square 6 March ne yeko bibia ye bia no nananom begu wo nsa kramofo aba ye wo de na Kristofo abo mo mpaye but enne ne ye yi nananom abosomfo na sa konfo afiri mu a enti yem mu se ye ho se santehene when na di wiem akwanuaba esene santehene sa musu bonu ebi nto ne da amen ebi to santehene da because ono onfu plane abra ye konfo papa ne beda da this wa okoduru so obeba so aye besa siripa akopim so babeduru me so santehene me so Ghana because Ghana mo ye firim enti de ne be ka be ya akukọ sa kira koroma anya ne fe tefra wanya asem a okotiri ma kira akukọ ebesi ni sai enti wo free se sampan bo na Mahamad bae no na nka ye kwampa dwempa no de ba na emom no wo mo wura mu na amoa ko na amoa e de as wo de wote ye da be no man be ka se president be ka se ye mompa ye magana emputupru tama kufu ado ka se ye mompa ye magana no eno ne ye solution for covid we dey how na aba bibiansi ye watra se ehunu se da bi dia wo se me de ma ho ade ye bia me ye ne mom no me hu ye ma bi ye wo wiem me mfa mamo mo so mfa solution mra se me wura fi bia ma kire me ne ye ene sampai boya kuro ya na emma wo no nso kura wa nko sa adwumadie bi nka ye sa because solution na ope no wonyan solution na ope se omo so omo nam yesunsun adwuma wo Ghana ha a ye de mama nkwamhye tro nkwase nkwamhye bi ye nam social media ena we hwan ebewu ena hwan ebewu ena ma we mfu pre ni bi ema we mfu ye se mo nkọ bompa ye na mo mfa ha wa Ghana ekomu mra na ye sika afamu a ye nso abo sunsun mu famu de mpasa mu de ye bia ye mfa mu kosi ano di asem na mtimbe kan ye no betra ba hye nkwase nkwamhye we kwase nkwamhye we mba shisha a kire Ghana fo mo ka se Ghana ye jimi ana wa kan kwase nkwamhye de ma me misa we kura sa na maba nkwara ne kwashin so ne ye ko sofo baako Kofi Amponsa prophet Kofi Amponsa ose John Mahama na se aben wo munyi agrada free prison na o mehwe ne ma na anu nti na we yi sisi nya sa de besi kura ase sofo ne kan sa mfrani ma asem we na agrada nko ne nipa odema na na ye mwa se agrada nko ne obi mpo enso esen keke na esen no na no me se mehwe ma ga bi video na man ya o interview prison for me se misunya me hwede misunya abaya na se chese otu obi nchan ena se ne maame ewu se ne papa ewu ena kom de no ena wakwakofa milo na ba me no ekom de na otimi ko maame ne kitchen a de ope na wafa enu ntini ya jelim no ekom ande Kofi Amponsa se nya no na ama sisi wan hu amanfo bebre asem no munim ho hwe ena de ato muso anu nyame anim
ba agrada why mistake Ghana fo nyina hu say why mistake why comfort twin crofo adi why evangelist I say twin crofo adi ya nton na japade am fantua nyame ankasa Lazarus nya Lazarus mpo ya secure emra wo hu nyame no yesu koleta obu nkrofo a wo hu yesu oto obi a wabu no bia no osi hu mo e de ma no yesu ka chen say secure say dia meda wo fie ada yesu ankoda hia ni fie agrade wa anya sa so ti ase eti ase wo sofo ohawa ba na ye perepu masibira we eyi agrada nti eyi agrada enkwala ya o mawuoi eni asofofo ya friends mampanyifo o mawuoi yeyi o mo eyi agrada o mbeba bia emum sa statement na free prophet Kofi Amponsan ba na e unfortunate statement papa me yada but me kura me hu yam na me say na unim say Kofi na e kasa ase na de ase anase am to kire say no apen so atemuda ebesie no Nyankopon ma no wa bo hu da wuro bo say su yiri beba o su yiri beba o empre do say na mo bo da wuro say mo anya agrada how beba o mo anya agrada how beba how na ba si ye wi afi na beba da wuro abusia we enyom kura nka ya ho na edi kan no tie nwura nyom na nkase mu bia bisa nkwadan dunsia yi ekwan yi omo fa so na omu free mu ye ne ayen panyimfo ye beka se ye bo apayo ene ani da ho bone a ye adwen se ye kwan ahodo ne ye nsiesie ye mum ye diskane ba ye ne ma ehu hia enu nto man Ghana ye titiro kwantempo anka de nka anya hwe wo se koyi no enko yi eka ho enkora ye wu awie fine ewuo bia ye wuo se de de bia eka no wo mo wuo wie nanso se hwe kwan yi omo fa so yi a bia ye asem ne si ye no no wo sese a bese mfinsie aduanan pepepe nie na we besi ya edunum wu yi na nkrofo bi nso ko ayi a wo nso wo krom ho no ma wo mom wu yi kura de na empanyimfo a na wo nso edoso echewi we ye kwa akosi ye wo obogu man hene nyame adaroma de otu okruwie wo krawe ne brawe wo maso adaroma enche kura ena obogu nya wo man hene o man hema de ho dada man hema nkofunu bra ye sie nase man hene a nkwase abamu panyin otimi ko ye DC yo mpatem ho no obi anko opposition obi anko enaja ya sofo binum ne nkramofo binu ese omukọ ya omukubu nsa nana kwadanu dunsia na ewu ye no no wo mu sie mu ene wo made wi omu no oman no ye sede ne sefata sunsum mu amamra ne amane mu ansa ne yesi wo mu ya na Binia me da sini akweshin odi amami me ansa ne pepepe amo wakoma to ye enkwala ne sie ya sie wo mu enye ne kwan so no ewo mu se omu nyina afo ka baako ba nye ba me baako na wo mu nyina enye adaka baako na dikro sie wo mu nyina nti die ntino se mo bo mu nyina amana bom baako pe enye ne kwan so no ena 2 de to so no ohene ntimi nkwase ohema ntimi nkwase de nti omu ntimi nkwase se eya tofu wo mame ntwe wadwene nsi bibi so ye wura asampon hene abusua ne emfa nche me se ache na mekofa ase mu yaba unse asampon hene wuye no sante hene e ma order se nipa odi sa nipa bonisem no o man 24 hours o mo fa no nyede emra o mo ko hu nipa ne de bae na mu mayeta no sante hene ntima nkwa yi na se bibire kura keka ho nsem bibire atofu wuo o hene nkwase ohene nko atofu ase ohema nko atofu ase amamere mu no atofu ohene ana ohema enko ase na emu betum panyimfo amomako na atama asi no obetwa dwan ama oman ni gina ya ewo kurom ho enya himfie gina ye oman ni gina ya ewo kurom ho no obekwa akotwa dwan ama no aka ache se efi aba na emu kura efunu no ye bibia awie a omasa akotwa dwan asa ahohoro fin aba enti obebọ bosom na mane na oman ni gina na mane se sei na ato wo mu na mu wie a ma hohoro fin enti se ho no ohene nkwase ne de enye problem ya mamre sa na tie na je wakan dia besi ntia me de pa se ye ahyase e wo se ye twadwan se de wo kan anu wo mu wie a wo so mo sa ahohoro kuro no ne ade no pa me reporter me frɛ ne firi ho ebra wo mu sie nkwada dunsie wa amana ba akomu no ankoso sa dwantwa bia ankoso ye wie ye nso ye nte se dwantwa bia akoso na esa amamre ne amane no nananom abuo mo ne eguso ana se aya na memfa brem ne ma ahemfo ne bebre yan sori
aba hwɛ mɛka kyerɛ wɔ hene biara sɛ Saudi Arabia ɛho na nkramosom efiri ɛna akristosom efiri Israel ne mpatam abosomsom efiri ɔman Ghana mu nti ɔman bia wɔ ne nyame ɔman bia wɔ kwan ɔfa sosom ne nyame yɛdeɛ ne sɛ yɛde ani die bɛma ya abɔdeɛ ne asom abɔdeɛ sɛ de Nyankopɔn yɛ ne pɛpɛɛpɛ enti sɛ obi di ne hawo firi baabi di aba a ma yɛmfa yɛ ho nhyɛmu bebree yɛbɛsrɛ sɛ ɔhwɛ santehene a obenyina kyɛ paa nkramufo ɔba ɔbɛgye ɔmpa yɛ Hare Krishna ɔba ɔbɛgye yɛsɛ fɛ bi sɛ budi so sɛ budi so ɔbɛgye woyɛ kɔmfo a ɔbɛgye woyɛ malam ɔbɛgye woyɛ sunsumfreni de hia ne sɛ ɔyɛ bibi a ɔbɛtumi aba ɔmpam wɔ bia na nsɛn na Swami Limam Nyankopɔn fa ne kransie papa yi ntiapɔ owu ɛso no ɔhyira santehene enkanya wɔn a sɛ be ɔntiapɔ a owu no ɔno no yɛsi ɛhyira no ɛso ɔgyai ewuo na wɔnam mu ne na yade a wɔnam mu nyina edi hyira santehene etie ntia so yɛayɛ yɛn ho sɛ yɛkɔ asɔre yɛsɛ amammerɛ ɔhene bi kura tibi kasa me deɛ minwu nsa minkomi nkonya fie so na hwan na ne bu man no hwɛ yɛsɛ nananom do mmogya na bɛgye asase to ho enti sɛ amanyɔsɛm aba ɛno nkyerɛ sɛ ahensɛm afiri hɔ amammerɛsɛm afiri hɔ so yɛyɛ nneɛma toro kaa enti yɛmmusa sɛ nkola yi a ɔmowu ahomte wuoi a sɛ bi ɔmakɔka ɔmo nyinaa bɔ amena baako mu ɔmakɔsie wɔ mu yɛgu nsa anaasɛ ɛyɛ Bible no de sie wɔ mu ɔne asɛm cause bi hu sɛ na asɔfo hɔ me hu sɛ na nsa go bi e kɔ so sɛ kɔ hɔ na me ɔmo kɔ yɛ sɛ ɔmo kɔ asɔre o asɔre o asɔre ɛna ɔmo kɔ yɛ a ɔmo bɛhyia nkwanhyia sei sɔfo anhunu sɛ me ma ne bi nkoduru enti ɔse yɛ bɔ mpa yɛ ne de ɔse okoduru bi akodu sɔfo anhu yɛ faafo nkra na frɛ sɔfo sɛ enkra no mba hɔ no ka ne bi akonya kwanhyia sɔfo anhunu ɛso sɛ kɔnfo bi ɛna ɛkɔ akɔm ɛna ɛkɔsi yi a kɛse ne bɔne na atua ne ka na so mu a mo se mo kɔyɛ nyame adwuma a enkra na bɛwuo no ɛno so mo de hyɛ aban ana mo de hyɛ kwan ɛdeɛ na ɛkɔ so yi na yɛ sɛ na meto ase a yɛka ne nyinaa fu a nkwadaa ne sie mu no ankɔ ye ne ni kwasa nkedo mu nyina gu amna ba dabi du ngu amna ba kum sesɛn ka ba ko no mo foro ye o se obi kura asabio mo fa nkyeme mo amohwe ne ade bi a akwanhyansie o matete kura na wunhu o mo anti wo sisa wo mu nyina bom ne yɛse ne yɛde o magu amna ba kum akata wo mo so fa nanso we de ensisa a obia ne obia na adaka dunsia amna ba ko ne saso eye musuo kura eye musuo ede nti na ɔsɛ yɛ kan nkura ne nyinaa bom sɛ yɛ mma amana kakraka ne nkɔhwe omum ade na ne kaade de mo fa kaade nka nkɔsie wo mu ede na ɛkɔ so obabi nam social media wɔse okohui anadwobra wo hu sɛ akwara baako ejina biaye accident ni si ya osu sɛ wagya na ade wɔ hɔnom nana ebetimi asisa etimi si sɛ nipa wu a baby accident besi no ablofo kura na se ebroni anka ho no ko meda ne kwan no ma de ho aye shrine cause omunnim honhom otimi create accident Jesus abuja na mprenu ofisi aduana ani mprenu na afa moja saa na ye besere se oman na nkasa no hwe emre kura na enkola ne wuye no me mpa ya na me bo ne se ka me hu omampanyini wo ho na hu omampanya ne vice ka me hu no ho ke me hu aban mu mpanyimfo enkonkɔ kyekyere busua na rempo na nke yanka nkyere mo se eye yamfum so se ketumi ye kwan yi a ebi anka amasa na kwan ne yempo ene ba asa nke be mu se bi aka na mfum so ne mu so bo ne ye be mo ye ho se ya hwere ni patitiru anka e wo man mu se ye hu sa de no kre men twa no se ya political season ye campaign kama mpanyini be kwa akopɛ political point wo wi opposition party se ba omia na lead MPP anko no so be ko obi but ko ban se de ya mpo ne ma ne mienu ye ma mpanyina be de akiri and afi the gender ministry a wono so yi oba ne da no yehu jagu no to a enra ena na momo na ate a o gender minister nyansa ba na dwene mu otumi de krata ba abontena
okasa de fa nkwada yi krata e den krata no de ba ye se ja enya atwom enu mpo no kra no helicopter ntoko ya ye bedi nkoma e no de fra ka esa anka up to now ti bi no fo kra fra se wo munyini mfiri enti yenhwe enkola ya yesi maame baako ne ma fo adai 4 siblings wo munyina na we se ne ma ne fo ya enti ne yemmu se ye ho se kurom ho asori ni ho just ye fuka kwatwa kwan kwa asori we ne so mu ko nhyiamu bɛn nhyiamu na nkasa de na firi mu ba nhyiamu edi na firi nhyiamu mu ba nhyiamu na ekum nipa romanfo amrebo mko wuye nyina nhyiamu mekafo a mko wuye nyina nhyiamu edi na de ba sofo davi 18 bible se me nya ye ho nhyiamu da na nhyiamu se nyankopon se baabi abanu na ba sa be hye woni din mu no ka ho enti kurom horo mo mmorofo a nsa nhyiamu ni koso a omo so betima kina wabɔ mo mpaye yemmu se ho se akonfo kan ho aboma ko wu kwase awo se da ende minti bi abakwasam da no hini be na ekodwa bo ase a wasa ne kromfo nyina ade wo ye fense we okobo ne mai ofe yasi entim jagari wasa ne kromfo nyina akoko owure bi asem a woka osese basa wona ne yire ne ne metu kwan a omu nyina amfo ka baako ochichem we fa woso wonya bi da omu nyina amfo ka baako da obi sema fashion na me kwa enye se menya me ho ena metumi fa ka bia 5 6 ekwa fashion o dabi konfo baako no ateka mu na driver me metumi ni fa konfo baako na meso no wienu nam na we ni wetu ye kwa fashion ka ba 6 ne de to aso enye me ho na atemi metumi nkan krofo ma enwu ka baako enfo mu ntukwan na ka ne nkwaji kinkran na me kwhwere krofo ma ebi o ye fi ase ni pa ofia enu 7 so enso se me wo ka fa 7 me ha man ye fa 7 me V8 ne fa 7 enso so no obi anfo ba petro ye sen enye me ho na temi bi ye de akora bere o se tetena kom wakwaso om nyina go ka baakum na kunkuran akokum nkrofo ba da bi ebi wu ebi beka ena ensi kura so ye besre hwe oman na omo ye ne saa no eye nananom man ne akonfo man o a kristofo fi se omo ntime omo ntu o omo fi so omo ne ntime ntenamu a omo ntu oman ye na omo dia o nye na omo dia baako amanyofo oman ye na omo dia o JJ Lawrence o ye bibia na o believe wo sese wo ye MP a ye de konwena makura ke fa nko anya mamu ko bodua na obi be ka se ase papa no empa kristosum on pa kristosum e de anya kristosum a kristosum ne se wo be hwe wonua pepepe wa ye de ye na ye de tene sika na ye nyina ye sika no wo ye musa o mo se MPs ni ministers tax be no mutua no man enso na obi ton pia water ye te ye ma na tax no otua obi kura na waso power pafuoi ye jo mo tax ni e de abremu omuso mutuo o makatua titifiri mu oh e de akatua wo hu se MP be na twa to sama na to wo hoi MP be na twa bi da eno na wo ka de a MP be na twa bi da MP twa assembly man kura wo ntwa enso obi a wotene ba bi no wa ya ma na tax so omfa nya adwuma trotro driver wo no so otwa e de na ekwaso yi yenye na ye fe ye nwura mu ewo amanyofo nwotwe a omo nso de abani enhwa no nso ho amamre ne amane ansa na ansa na no sa kwara ide ya abeto social media ye nua ba afia so asne ga kra akasa e de afa ho ne ade a yesi wogina ba bia kwansia si ya wo sua ye ka ho asne na enu nti no se amamre ne amane e wo se oman no ye no ya anwa kwansia ne betimi enam so betimi akoso ana foforo betimi asi na ensi sa bia ho a mesere Ghana mayento ya mamre ase tete no se obi wu a da bi aka anya accident kra na se dipa ba kope wu a ye pesome ne ye kwatwe funu no esa kra no to asiye okay ye twe so obi no obi konwuram na se ntokwa kosi na ba akotɔ fam a wa awotɔ fam no kra ye twe se obi no obi konwura ho enwuram na so mkosia na wa obeda fam no ye twe wo kra enti dipa wu a na se koya tofu wu a se enwuram kra na wo hye ne ho akonfo a ye twe kra ne fe dai efiri ho eni nti na se obi kosen ne ho odua so a edua ne hini nyina yetu no ha na mum ye twa ye ntwa ne ntofom ye twa na ne aso ne de na to adiem ne akwa kosie etofom sisi ya ye so twe kra no efiri ho ensa atem bia nipa beduru ho bia nipa begina ho asu minim se o sunyatrew se de na eba yeso o minim first ye kosie funu kura na ye de so mebi aguo so me no kwa menchero se na ti ase ete se akekaduro na twi ne baka ta akekaduro be ma emmo enti egina wotenten ne ye frɛ no so me ye twagu woni de nsu aka ho na wo de wagina so ahoro nsa asakura no wawura fie ene ne nyina se abosomsam ye gai ene oba kura na nyem
na wokwa wo so na wanya yanya oba na e wo se ka kurom ho no ye nyina obi abohire oba onyim bi abohire ye ne da no e ya tofuwo ne yakwakosie no ye mfa mafie mpo enne ye gina ti jinsa abode enne so do nyina ye twam enne se wo banwu da na wo bawu a ye nyana yie ye trase one day pe enso na de ye bo wekipi ye bi na akola siesie stimiwu ne ye bo wekipi jinsa abode ye de dankro for park so ne ye chese ye do obi agina ho ne chese nsem huru kwa na ko man nim enti mpanyimfo hu ya na enti afa na luple kwati wo hwe ne o mehemra say amane ne niema ankoso a efia ka asase no wo se huru asase no ma me ka sem kira mo first ne de nipa sacrifice o ai no kre first ne de nipa sacrifice ene ye jai tisi ye jara se madwene wo fom a mo be koso de nipa ra ye sacrifice o mo be koso de nipa ye sacrifice janu mo anya de wo sam ye ya o mo be ye sacrifice komfa no chitam ne de nipa ye sacrifice komfa no chitimi kom se na kom beti akwa je se kum nipa ansa na komati akọ ena mpanyifo ne tena ase no se na tede a ene odwan wo ho na ntwe wo ho aponchi wo ho ye mfa mo anye eti sade a wo se de nipa ye de na ntwe na ye je amamre na ase no mo fa de ahonhom no mo di moja no o mo fa de because ho no so kura ye nsuo ebi ekura nsuo na epe bibia no amamre ne amane wo se na ohino wo krom ho wo nya nipa moja honhom bia di moja honhom bia wa sase wo so bia o di moja ne mo honhom ne ba wo no so control no e kire nse da bi baby a wo no de otimi ye do pe ha ye nye ne sa aha de so pa ade we ya ade we ne betimi de asesa ma wo bebre ntimi no mabosom kura nkasa bebre ne honhom konwa nkasa titina ne etwa ni patidi edidie enkonwa no atwa mana ya dane ne keke ne ntwam ya dane no keke se ye mfa aboanye ti so ntimi fa aboa ne nye dia me ba na de be ya na ya besra ye na obogu mahene ne ye na obogu mahene ma madaroma eni die mi se ebi amamme ne amane bi wo no a monyo ya madam ma yirim se na nanu munim de ma ne momoden na monyo emfa ema oboguman asanteman ene Ghana man nyina social media no so adoso enye bibia no say social media so hene wo ya amamre a na pese kuro no nyina na ehu a from mindful no camera na nani me yesie ntuma fi wa bonje no so mbekwa akoye kura na omum nyi camera ede ne camera sem ede ne camera sem na ne ma bi kura me hu nya nduru wontre ne ma bi hu social media e me tan no ase nipa ewu ni ase maguboto ma na camera da so ye nwura ho prekwan ye nwura kwan ye fa so ma ye nuanom asrafo ene aben emu panyimfo yi wo mo ekoto anananom wonse do na elupri bebo ofom ma wo mu wuye wo ma wu fine menu mienu ye ditumi wo so na ye nhwe kwan ye wuo ni siye no na se ba ye no kwan ye fa so na ye de fa emu no ewie ye no no panyimfo agi twigi trada ekọ kwaye na ye bepo no eso isane ba kakra alupre ni sane beto ye no ko ya fe de ehu ya ne se wo mo susuboto sentrofo a wo mo do wo mani kire mu wo mo koye nsem wo mo kan de ma ye nyina ne se emu no ni asesa no and indeed mfonyini bi aba ehu se ne mema ne bi kura shovel na wo kire ba ko na da we na da we na de a wo mo esesa ana edi kan no na de kura na wose ye ebra asem ni siye no ansa na yedramu no ho ye musa se sampanyifo yo mko wuye djuma bene no mkodi omo kodi djuma de amoma na ni titiru nyina ne se ma menkan ne potoka sem mfa ma na mewie a ma kire mu na mede ama yahwefo a omo ehwe nyina sanse se de wo kan eyo man no na esoma a wo asentra edaso responsible cooperative mining and skills development program. Responsible cooperative mining and skills development program. The tintini ti awa nyina ye kan ba ko be femeni so responsible mining ne ye dey mining si ye tufu magudie e na de kan ho ne ye dey cooperative eno so ye dey ni twi ye dey ye be keke ho abomu okay e na de to so ye dey skills skills ne ye dey say ye be hu ehun dwumadie ni ye be nya animdie development na admindim puntuo ede aba it's responsible cooperative and skills mining development ese so mu adintra ese sempanyifo we mu na ma menkyere se family twie prof analyze wa asete se mine ni nyina kire afobagudie go na wote mine ne kwa na konkrudu ni si ade se oben fom so na na pa so say na se meeting o mokoye for galamsey prof ti na menkyere mu kyere nyabotre mi kyere mu kyere twi wi a na afi wate ase yi ebi anaja wa na atro bofun so na nye professors no mo ke university won be for mo to mo ntimi nkyere mu family twie
ya ne echem de mom tinya abotanam chim ma de tie ni waka responsible cooperative and skill development program na de wo cheni ekwan papa ye betumi afaso na yetu agudie na etimi di mpuntuo e de aba enya galamse yetu agudie eno ano no esiso mu esiso mu hwe menua ye te Ghana ye nhwe ha ye de politics ekeka nsem bi a egum panyimfo bi hu fi a wodwene ho a wonte ase yenko MPP tam NDC cassette ye galamse ye de ba ye ntu gold ye de ba ye nyesei ye ba ye nyesei ye ba ye nyesei ye nyampanyimfo bi ni nkola bi hihye nkola bi achi na santehini na etu gold na sante region na santehini na etu gold me ka bra na wo mo ye kayeti Dubai market na wo mo ebeje ho wo mo se santehini ma ama na aka bom no betu gold so ti ase make kan nsem ye kotu gold o ne ye nkase ye nyese ye o na obi na be follow prekura MPP tam akufu adu kofu player ye ti play ni nkokuru we ko yese ya yesi we nko ye agudi akuro ya o ba bia omko hwe ye gold be pie ho woro me na me ka che gold bia fa moja ki hwan fo ne fo enko bie gold bia no ya mfa moja hwan ene ye mfa nko bie gold eye mo na mbokwa mo ko bie gold eye mo a ena mo ho ba ko gold no so ama gold na ba ni to ase a ehye na wo mo koye no se mo se ye be kwan ye nkrofo fa so ye efom agudie ne enye papa ne ye kan illegal no eti mo bede nhye ba pa edi begu kwa mu se ne be ye betimi yatu ne ye na edi mpuntundwuma edi aba na aboa edi a e wo se edi moja ne twa so me na me ka kiro ebi na si sabronum ankomu kokume no ebi na si sabronum ankomu kokume no omukotu galamse no omukọ ombo ane mmo ena omukọ kotwa nantwie e ma asuo mmie emmie na kotwa nantwie ma no onim nantwie etu twa nantwie wie na gold na ma no de aka de nipa ena omukọ nipa omde koye omu sacrifice a omde koto me so a me ne sabronum wo bi fu a omuga so wuru na no krese moja pe gold pe moja wa mfa moja anye gold wa unya gold me na me ka kire wo hwe wo sere eno ya me ne wo kasa yie me refikro ndi kakra na nsom fanche me ni pensia gold ye amena wo mutuo Ghana he ya am say Eastern region baby wo mu nyina amena na kasa wo mu ebe kasa wo mu asase ni hia moja gold na kasa hia moja enti tambia se gold adwuma mba ya wo se munya sunsum ni a tambia obehu se bia month wey wo se man nsuo no nantwie obi o pe nsuo bi o ni nantwie o pe odwan wo se tambia amamre dai ekoso na mo amu nipa no mo protect mo ho ba se o mfa ma no a obekum afa me se galamse ase o mo ko ba bi amena ku nipa bie no a within 3 years gold mpie botwo me se wo de o mo nhye no so ba bia mpanyifo yakọ wi o mo nhye ho nso enu 3 years mo gold be pia asase no tezi sunsum mu no dwumadie na o mu kodie no na ebe hia moja ti na wosam na mo koye dia mo koye dia mo se mo kwatwa so sa se ma dia tum se mbaye enye kan yenka atitru tipa 8 years de wo gu play back atitru nipa 8 na nkalu prenso ya mfa lu pre ba se 8 no obi antena back no obi antena back na den hwe on set na time na akufo ado e ba ya na okwa kopebo se na so pe play e kama na bebere adwen wo fom no mo ka papa na opere ne nkwa wo mo hu se onye Ghana ni omo mu twi pilot no kura nya akufo ado mo be kuru enti se na tedi ani yen koppe play ne bo odin eno de omo na do pilot beba wo because on for no ni play ne nkwa hwe fom hwe papa no ka so onye smart wo omo ho sere esema wo kan nukure wo mu ni se owura bi hwehwe mu ode aba na se information ode aba beto abonti chemu a eye officers ni bi eye soldiers ni bi kura abonamane so o man na lupre na wo ni nyina enye tomachew aba ho a wo so mo ye na de wo mu ni se China eye John Mahama ne Miss Koto alupre no nkitawudie ni hyehyɛ ye de to alupre ni bi ni se ho techema ye fa ni nyina mra China no omonye kapre nso na sa owura yi se abemu mpanyimfo a wo frɛ wo mu no waka chom de se omo mu twa alupre ni bie omo mu nim de wo alupre no nsɛm omo ka che ni nie se alupre no timache wa ba ho no wo so wo frɛ wo mu mfa no ko no eduru ba bi kura ma afa de omo ne omo di nkomo ka che omo kro ne ho ye omo hi omo block no omo ne bua men ya nyame mfa ne kransi oka ho wo so waka abato omo ne bua men fi nanim mom no wo no so gye adwenkyerɛ edi free asrafo fofora wonu free say wo aye top officials owura Azubila a wada Adam GHS oye chief executive secretary wona na sem na making enti durume bi ni ojayin enti ofiri say ese asobrachi a oman mpanyimfo yeye na o mantie futuo
no mo course na akofo yi ni aba me ka de besi na na adodan kwaku fa de a okay so se ne emu bi ne ye ka se sika ne so no do ke de to play for kra anka na ye nanso sa ne na onimdie na oye e wo honom na akosi awie konhia na ba bottom na wose ye de omugu eno minua Ghana on amamre na yato atwene ana empanyimfo no mom na sebe ompeso omoye ya boro ana sebe nipa 80 beti metena fidie so aka sebe kwahwe aba bia ni deb enye sika afem nyansa ani nimdie se ye mfa moa youth sebe ba akokora ni oye kwahwe aba ye no otwa lupren kwa do ware e bosome pepepe na conscience ya wowo ne ba nso anya bosome so ti ase na ase o my Ghana asem se ya tuye ya koko boto ene ye de agu ene ye de camera atuso se wiase nyina nhwe se omo konya accident no etitiri o my Ghana boto ene ye de omagu we eye adwuma na aka social media no so we eye adwuma defense minister ewu ne ye de na gu boto botom eye adwuma ase boto no mpo no yansa ma soldiers ene police ankofa funu no omu asabi omu domfuo wo ho omu mom ene ye de aso pe me donyame se sa ankrofo no mo so afunu no sa omu amfom police ene soldiers ya me ba be boga na fom panyifo dua me na me ka kire wo di abose se obi fu to ofie ne police wona be fa e dey tin obi ko mamu panyifo ko wudi a se obi onam ne ba bi mom ene nko so afunu won so waka asem o ene nko so afunu so omu ne be so afunu omu fom police na tobo bodem ni kura yesi wako wada street so no police for na fa at the bag kama befa police for na fa tum na to police cam police for na fa enti e ba ne se na mpanyifo se de omu asabi omu wo omu mfuom a omu do esi ye no omu mom ne de funu na so a omu fom police ni soldiers mi donyame enye sa Ghana de be si hanye omu fom no meya adwuma na BBC omu asoa na wa ya de makasa me se Ghana on makasa fa de we hu abat wa bia de so amampa bodem ni kura no mabonte so wu a ya se wo wuda adum wo wuda kajetia ya ko ba positive amane no mo tuka apa de kama no mo de abefa bodem ni nifu na tum no ma zepo e de akọ na obi a wo ye adwuma de amman no enyo ono a ne girlfriend bi wo no okoye afede na nanum akuafo mo do wo mafuo na nanum mfa ncha enye se bi ebu animtia na emum na nkanye mo adwuma no ene wo mo yes eto wo mo kra mo mabaso ntimi no ya adwese emfo mo police ni soja ayo se from police so ya wo mo ja wo mo adwuma to wo mo fimfifra ate wo mo na esu wo mo amamere kro se wo mo yema wo mo mpo mo anya mo mom na aso afunu abra onye na dweso okoso afunu aden na wo de funu kra to kan mu a yanya amamere emma ka no mpo ensuo bi eduru ho anya amamere he me so o man Ghana o man Ghana wo de na chese wo mo a because minim say funu kra afie ya deda ne kama anya tofuwuo ansa na ye be fa no kra yegu nsa na wo mo mbe so aso ade akọ ti wedi amamere ne no mo ye ya nsa na wo mo fa enti nipa na so nkoso afunu no emfa mbra no o ye adwuma amem oye police ni oye soldier ni enti hwan na sefa funu hwan na sefa na ma wie do mo guada kam akochinchim mani asese mu usu e de mfra wa kototo ho wo mu na o mu ko ya kam na wo mu so afunu kra no mu do mu ko gina ho bo ma ba so se eye wem na so afunu no anentia ba wie sei na Ghana we eye adwuma Ghana ntia adwene eye adwuma de me no ya adwen efri nyame ya adoma dwade ko no ensentro for moment advocating for man sankrofo no e wo so ye gina mu dendende kwa mpe sa nipa 8 no mo so afunu no e wo se ye for police ni soldiers no mo so kwa ya adwuma hwe mo ma because ade no mo ye no sunsun betima ko atia wo mo na se yesi konfo bi okrom a okoyi amamra nsa na wo mo sesa eno nso konfo bi okrom ha ulade konfo okrom ho yesi konfo ni mi hwe video bi na mo interview oba bi se ona ye o man konfo okrom ho enyam bi abosom be na ba ye ono de na dwen ko kire ye ana abosom ne ba tire so e na oba kire de o mo nye ana on de akire buku na ma no e na o kenkan bi se atofuwo ba ye ni se ya na asem na si ye no frɛ abosom ne de bosom no so kom no frɛ no media minim se nipa ko wunsuo ho a efunu ko enfa mabusu esi o mo nsuo ho esi o mo nsuo ho na we die si ye betimi esi o mo nsuo ho sa se wo se ye nwehwemu mapanti emu no kakra na aka ne nyina ebehia ti na aban na sesa wo de ko South Africa na no kra no mesa be bisa ho nkomo yesa de funu ne ko South Africa ko kra nya se na no mafa ngu moto no man ko South Africa ntom de gu adaka mana enti wahu enti sa mpanyimfo we ya o mbetuma check sa nkrofo ebi ni Ghana ha
Ah, yes, I boka. As I the free for plane. As I go South Africa. On my way, on my way, it is uncle for you Ghana ha. Okay. Something for you to be Ghana ha. Ba no so me nya no nya but say na fufu ami wona monya na mo bo you betu do Ghana mo what say what to do ya you betu Santehene ten ho na ya Santehene ten ya mam no so ten mo mam enya no ho sa na de ekosu de na ekosu ne batan tan ko a omo koso afunu na wo say ya amamre bi di mo ma na o si edwira wo mo eno ne den o si edwira wo mo o se etumi to ne atwa dwan ne ahuro mo fi e bo masu insa sama ne be di wo machi wonni mo bi abusuam akotam funu ne so de atwa kwansini adan ne to na me say Ghana won Ghana de ni koko farmer asem ni si na ben no emfasa bi ano pe no e de no so e bibi ana o so mo ya amamre ekura ama no afuo no kura so mo gye ho na e tole center so mo gye sa ni ekoyen kaye dum de si wo se status bi de be ya elupra eje se nya nkwansia asem yenkola no kura ba na se Ghana ye first time alupra nya accident ni ye hu bi e bi asida nya first time ache ko tonguram way back sa ayem se 70s mon ai ema eno so mpanyimfo a na wo mutim nyina no won moto ananu mo se do me refi bia ne kakra na nka esa anka me bodi sesi adema e bi di mo so de ne ya akire wo mo obviously say ya se de ekoya se bia me so o man we won o man we won etu ne usu se yendwira wo mo nya amane ne amamre okay mo masu afei saa bia no yemfa nya nkaye dum enya tourist site ne de na sase no sase free be kwakwa ma no kwakwa de fu wo so a ne enye ho because enema be koso wo ho because eye be pokra I think say betia ye bibi na ye tourist site e wo se o mo gye ho ye won krofo bi wo kora na o be fra blochira ba be yesunsum sem wo ho ya betia ye tourist site o ma ne betimi de generate bibie na asa ye nkaye dum na e de patriotism we no okwawe o man adwumu e na o free mu to hwa na amoa kai na wo yete o man ha ablakofo esi emergency the whole Africa the emergency na ye strong pa ye need cha doctors the whole Africa de wo bo anya Africa e de na hu say the whole Africa enye o manpanyin kofo kopre no preba preba na the whole Africa nye na hefa ye see emergency hospital fine gina emergency no so enko enko the Africa enye the whole Africa eko was o man kam ho abom ena kofo preba ye ai no kure nye kofo na preba enye the whole Africa de eye kama no mpacho min ka say e kam o me say the whole Africa no omo koto aba no Ghana no mo de ma ye si ye mra me ye wo ha enti si ye be ye wo ha enti say mpanyimfo ya yetimi check body say we part ni ye ni bi ye doctor me doctor professor Dr. Paul Osei Sampini say uko me ba me anyambia no omo de funu de kwa da fe no mo de beko ko da funu ne say yam say da breda na no mo de ko e Ghana o se eja abato ade ye nye save bako ade na wo say ya de ni nye save hwe oman ya yesu accident atu ye sei ya sa accident no enipa de ye gu play nipa sa atena ho ensa mfa nkonko check enkopo obi ade emra na nkwala no mu wuye no eye ko ba amana du mu no anya bia do mu funu ko South Africa ekoko pe wo mu obi gina bre ade nkura no mo she nkura accident o man tete three da ko twa form so man tete wo mu nyina wo ma abusua nim ko hu se ye hu wo mu nyina nkura man tete oni esi o ma ye de obi a picture aba hu no ahu na wo mu de fo picture mo ho wo mu de no ma se beyond recognition ye ntimi accident bia nya accident bia nya obi a picture obi kura tete o man no tie enkwara idie no ka enkwara na wofo na betimi akoye saa amamre ya wo enye nkwam so ye Ghana fo enkwara so ye Ghana fo enye Ghana adwuma na no mo koye no mo koye we mu die Ghana na asoma wo mo Ghana so mo kotu galamse da bi wo man kotu galamse ene dia busuafo interview na aye banta easy na so me ntwema nana yente Ghana ha ene o mapanyi mahama tam wo se anroba bi akwaji obi sika taxi driver e de ka ball no ene ye che anroba no e de na ye ma taxi driver no omo bo na baso so tiase enkwara obi no mo daache omunim nkwara we daache me mpanyifo no mo mu wonyam yete nkwara we wu anu de na akwala afi na obebo ne bra ne maami ahwe ne suku na nka obe som ne maami mpo mpanyifo wo nyina so obo mbla wie omaje pade kama ne mum no eba ne nhwehwemu no de a yentimi mfa nkwada yi die metoto de say ye wo sa doctors ni bi wo Ghana ha enko metima ye ne Ghana ha we wo bi wa ha ena na South Africa more than that in South Africa ko pe ne ko pe say Professor Dr. Paul Osei Sampini ya ne health minister ni di nkomo no o se etoda saa ene o mo ye mo de ko na o makwa enye se ebia wo mo say ye wo bi wa ha ye do mo ko ye dan si ye doctors ni di se o mo so timi ye di papa dia ade ne ye nyu o mo ni ya sa so afunu di akọ enti na me say me ne Professor Dr. Paul Osei Sampini
wa ben pa okọ konfa no chi a me se Ghana yenye save obata bia no so obetu transfer bentu kwan won ko ye dwuma mehwe no e de ko so o man pathologist department no ono no wo ho wa ben e ye gian kam se ma yakonta se ye gian enke se mo bra ma yakonta empanyimfo se yewu ye ntuma nye timamufo o Ghana ha entuma hwehwe se we party ni na we akofra we to South Africa e ye gian ke se ma yakonta ma do o mo transfer o mo fa ni agro se Ghana fo empanyimfo pe so o mo di youth ndi agro ye fa nche o mo da Nyambote na team. Wasema obisa na you wano. Nyambote. Doctor na say. Ya wo omo expert. Ye ka experta. Omo alupre no e kwhwe ho no. Nanka mahama na to ka ho. Na nkokobi. Ade no wanko. Friend say man ya good board wada no yi. So say ko oso kobi. Muta ka se hwan. Ade no so ankobi. Enti se mu fi asiedu nkati ade na mankobi. Ti se mu fi se ade no mo kwakwan na ade papa. Ade no mo yi mo ho firim. Ya na ya. So o man ti se Ghana. And I mean, say, or man, the only helicopter war man, a year man Ibrahim Mama. Asa, Yanni, dear one presidential jet, you helicopters, you a bien a year. Now, if you more better that you say, Sir helicopter 9Z, China for 1 year, no. Ni uses no, currently no, a chumuriase. And necessary technology in Sia Cornono, and new one day. I was a timid year, Juma. Et in the area, I said, the Bama scrap dealers here, near Cotoflo. And Abu Fon Bassani and Sembu near Kaya Montias, my Nana Yanquenim, I am so, Yanquenim. Yanquenim. And yes, Siri, I would say. But when Nina would the Sherman of Cran, as you say, I'm a cran. My, oh, sir, and Chay, and until sound crofway no cran, was say, Yama womo, a Juman womo, a year. Ohene ankasa wo krom ho no menim se ye de ya santama asase otumfo asase owo bi oda no a ohwede ma no so ye di kuro so ye ohene na se de wo se saade we ye asi wono so ye ne se ohene no o se sa amu we nyina akula no o se ko mo frɛ bosom no menim se bi o mo ko frɛ bosom ba bia me hu ma me na ye nua ba na o ye konfo no na o ye interview se waya mamere bi awie bibia ni omo nko no menim se bia omo ko frɛ bosom no na camera an capture bosom no dia fine na mmom se omo an frɛ bosom no na omo an kasa ko yi se e bia yakogu nsa ya twa dwan enti omo mfa nko a ye wrong enye nipa na ayera na yehwehwe no se obi wo kurom ho na wayera na yehwehwe no dia na yakohu no a ye twa dwan na yakohu amu so obi to nsuom na yakohu no a ya nya busa ye kotwa dwan ni eyi ni pia ye nyina pie ba we de eye bibi na abesi nti ade na man frɛ bosom no amusa adekronti a we asi okay na wo sen ka bosom ne ba no munya abotre ne don hwere kura de bedi a enya mpepere ho entem da mo de ko ye a mo fa na tentem a mo de ko ye ko South African se wan ye ne ma ya de na me to se hono nso wo sa doctor for mo de obu konya abotre doctor de o konya abotre na wadwa nti 1 year akura na 10 years kwa na ma ba benya abotre na le na wo konfu a na wo hina wo kromo a wo so ya ma wonya abotre na anya mamre pressure se omfanko e nti se how bi na ebe kromo a omo de ko mu amanya nsusu e enkola ya mo so afunu ye na de ye wo mo omo de be wura fie o obi a de be koni ma me fie kokko afuom obi kura ne nsa kura hwe onhoro no akodi onhoro pa so de ko wura ne fie akofa musuo de wura fie so enti ye woni me bebre bu ho a ma ye mfa ne se eye normal ye ntra woni ma sunsum sam ni hia ye ne ye nye se be bi nsi bio ba ye tra se ya ne aye ne ma toroka na obi ma comfort no pressure na ye timi de ko wo de kwai se bosom ne ma ya fa kwai enti nyam bia no emra mo ko ye no o mbegu nsa ana mo de bible ni ko ran ne be ko ebra mu koduru aye airport won wo Ghana ha ne de no mu be yiye mu no dia be si table so ma asafo aye o mama mre ne o mane no em se sofo ani imam na me no mo ho a o mo eye amamre bompaye do bia megu nsa ho ebi ho nso nsa gu ankoso po de po afi wasema na wu bisa no se doctor fo ni bi ni ha no woko konfa no cha doctor panyi pa ba ko a wo no mo eye professor Dr. Paul was say sampani kroma de Ghana obi anu abo ni dia o mo nhyɛ danim ɛna wa ben wa ye adwuma wa broche sa adwuma di ye mpa pa nipa ye nyi nipa akwa na enwure nipa mu no bibia nu a wonim ɛna wo bɛka yi a takrade
enkwada miensa bi yira aye case no won se wo mo kura de kodu ba bi ma afedie wo mo na nkasa ne ekotuye ya doctor fo ye wo Ghana ha ya enu mutimi ye hwehwemu ma yehu se ye nkwada no a ene se omo wo ho de a na so mampanyin motima sesa we mo de kode a na se nkwala ne de ne de yensa nkoturu furo because so man yo mo ani enti na me ma wo say example say ye wo sa experts no a wo mu nim de o betimi aye san hwehwemu bi wa ha no mo na me ne doctor ne di nkomo no professor yi no si wonima de kronti a we nim de wo mo de ko ebe ne sakura na eye nim tie na omu de bu a doctor fo wa ha e na mo a wo man na nkasa no kura ka bibi de kire mo sanse yenye 68 years yenye afa hunde South Africa ye bakuma bi wo mu na anu ya na apartheid ni e ba ho no mo no matimi ya dwene esi hospital sakese e de machine sakese de agum e wo animdifo ate se na mo de mo ne ma e kwa na se mo ma anwene se o man 68 years ni tina na wasem bi se obi sai eno no wo ne sai na Ghana ye se wuri save ne de kwe de ati ye ne eluprenye ye ne doctors nye ya kwan so nye na wonim entina ya na dem bia doctors ya doctors ne de wo mu yo wo mu ni aka de aha o se ye bu ye se ye doctors ne ye dia ade na ye mo materials aha no mu fa nya adwuma na bebo ye nyina ye be diska no ye mfa nto ye be di katachi me de mesre o man no ahemfo no sori no mu fo mo nan si fom na ye ma aban panyimfo mo ntia se se ye wo 16 regions na wo Ghana origin bia na be free mu aba na de bobo okuro hu ban na na bi no mu ba kire wo mo ho nkire wo mo nya region bia na bibia se da wo mo sa bia wo de na wo ze bibia wo bibia na wato yere na se no so ntine ka Ghana ho no ke gentle so chichem ade no manya nyina ba kwa ntino ma chichem se de be ye mpuntudwuma betimi aben enti mpuntudwuma no de be free okuro mu aba na de bobo okuro no ho bra ti ye ne aye ni bibia wo ekuro mu ye be de ya bo ekuro mu bra e be tena mu sa I will say tena mu sa ne kra na de asie going forward I mean custom kiro say on say tribalism aba Ghana ha pa so ta say enti yemfa ne say o de yemfa say bono ni asante na yi wo mu ho na no ye de lumba wu ye nkrofobik ka say doctor na won pane bone wo ye santini bia nim so ye santini enti yemu san say ntoko we say ye bono fo ne ntoko gine mpa na say doctor ye o hwe lumba wo ye bono nya de no be ye no omo ye professionals de minimum no hwe doctors ne de omo dwuma na omo ye ne professionals ti omo mfa tribalism enkon say me ye kramoni na say me ye tani na we ya santini no oba no behwe me ne wasem me ye ngrani na we ya ngrani no oba no me say jeje runs wu ye na be suspect say doctor na won pane bone hu eno de Ghana de say wo wuni mi krama kura wu aye say obi na eku no ti de mati na meka na be ke aha ne ye suspect president Mahama president Atamres ewu ye ne ye so de na kusi maternity ho ye kwaje na wo so de lumba so wu ya ya sa te say ya won pane bone it is a anti hospital home you need doctor o hwe lumba aden na yen kokko check se pane bone poison woni mogem ana awuduro bi woni mogem a nipa na ekuna na aya ka ene no kura betimi abamu an na busuafo na bedi akire ya be na busuafo ntimi na akire say oya Ghana ni but enye Ghana funu eye busuafo funu omno mo right so mutimi che say ye busua no kwan ya wafa so a wafa mu no ene say omo a omo wuye ye do mo kwasa traffic say omo de ye so say ka busuafo na do mo ko so ye da wo omo ne obi a wo wuo ntama say lumba de ade be ntam say lumba aye Ghana ni fine wo we say private person na onye adwuma mfa mo man ne lumba ko wuye nti hwana ye adwuma mo man we mu de wo man na asoma wo mo ana wo mo akonya ho kwansia ma me kire wade o man na esuma wo mo no o se de bia o mo dwene parliament o mo dwene parliament nti o mo busa ayen aye wo down no say said kwa ye ku ye babo ye na bibia na aba ne koya je se o mra na o mebisa say ene mi tu kwa mi ko Germany e bebo a mi ntimi nkwa na ama me nkwa uko no we ma aban ne abaifo ho de buban ehfa uko no we da ben na ko nsa aban ne abaifo ne buban uko busa u se ukura de na nsa de ho ayen wanwa ko ne ko busa we are spiritual traveling ana so ta say omo abaifo de e mo mbehye nkom be kire de e koso wo man na ha ye fra abaifo de ahwa na beko ni meko na se konfo be abaifo enti no kura rade wudi na na achia de asie de atoto o man ane ne ekoi te se asanteman bleach ya bosan se sapon yi yewra sam sample o ya santini mapa obeka oba ya santeman tem so afọ pen ke ya me panyini pen enti nye bleach ekitwa na aba asanteman lumba de na da fom yi
konti yade yade wom a kyese ha adwen pa sese eden na oman no wo se ye sunsum oman no de mo pese yenye de wo se ye ya ebia saa wo hawo yi a ebebe bayi ebetimi atwa o se enkoso na ne bia na eche na ekoye ohunam nipa bi o me hunam nipa ai me yi na film me hunam nipa me yi na film na be ne wo hu se ekoto no me hunam nipa me nko anga twade o enti dia ne enye obi a waye bambo me sem kura wotiwe ya wotiwe me ne wo ye adwuma owu ntimi mfa mpofiri mu wo da se tama so nguase ewuo sa apo ene tene nke yenkom na nke yemfa nsa nkasa nkyere asase nkasa nkyere soro hwe enti dia ne enye oman die twato ne yensoro nko onye solution fira sofo no se maka tira mo se mpan na nya mahama to me na me gi solution fira enye mahama enye mampanyi bia funu be ko South Africa da enko ho na me funu de ko de South Africa bibi funu de o mo de ye de ko na wo wu kura de ko to adaka de ase kura ye wo fom no ye adwuma sen amanmu panifo aye no kura pa se teacher ni be kwa kunya nkwanse wu ayi mfa no South Africa enso wo kira de wo man ni dim enso be ye ne den ti ne yese mmara wo ho na enso mmara na yesa na nsententan e wo mo achi wo mo e na wo mo eja wo mo ti ba ne ye ni saa ne yakua baabi e de ye ne yenye se wo man hwe menua asebe na ka mepese meka enso ka nka hwe na nanom somo a ye firi oman nim ye de pe yakofa nkrofo lete e ne yate ano ne ye kan ne Ghana ha no we ya asase we ya asase o se sofu bia kan se obi anyini obehuna ka ba ontimi nsia no da because ofele se sofu okogina se mama me nantwie na me fa nkoya amamere mama me odwan na me fa nkoya amamere ofele se obeka to mutimi kan no maka se we ye na akonfo adwuma mama na nanom nye na se nanom adwuma de akokan sa ye dai mo obi ntina se nka se me hype akom ade ye betoyi aboa ye nana omo nkyere ye sofu ba ko a asante na Ghana ntokwa wo se wodini tigi akyerema ema oman Ghana ampo ekon mu nyina asofu bi edi nim ana ne wo mo wo ne ya wo ma ntworo ebi ana asofu wo ne wo ma ntworo no mo nkyere assembly man ba ko no mo nkyere president ba ko tete no okun Kwame Nkrumah de obepre ye na amaja asase na wi o ena na opere kunungu mkotu nituo wa ojaye nye Kwame Nkrumah Ghana na kepem kentampo ufiri kentampo ko nyina desert udi abekora mo so enti nananom ebe twa asa agi asase ne to ho enne na asase na ye yie no mayi nananom afirim mu na mabon amamre mu na mudi enti ye behwa momadi ye kosum fidi akoyi aboa de kwase abedi achi na so ahoma no mame ko adua no mame ekoyi aboa no wie di ayese fa ogi me ko hwe ye beto aba tama na omo beto aba ye twa nantwie wo ha esre se awuwuwo accident na ye koso no ye mpe haya ne ye amamre ye hwe se accident bi ba ye to aba no wie na mampanyi nya wie ye no a mo hwe ne ma esisi akire me betena mafidi ye so ka se wonu abe na so a won sampram moja mo num si edi agro ye ka kire mo se na nanom so mo hia Canada Japan because oba amamre sem obeye Ghana for so mo mpa amamre Canada ne ka kire so oba obeye ana o ntimi nka so onye nanom Canada sha se no ngunsa kire me president ya okopre konyo kogunsa eda kire me president okogunsa akamla captain da na so no onye president no obi o pre president okay o pre bia okogunsa akamla captain kire me bi oh na se ba umia eko shrine so omugunsa wonu wakọ shrine so wakote se konfo so kurom ho no ukokuro ni mu a untimi nka se wonko bosom no so e yo hye o enyo no na so de se wo pese wonko bosom so wonu ana hye da se akwanya a wo pese obepre bedi mampanyinti okosere na nananom aboa no kogunsa kogunsa na nananom so tie ne sufre eno mo se wo yi ni se Ghana fo we na beboa mo mo se mo mpe mo na se mpe Ghana fo so mo mpe na Ghana fo MPP yi ni na Ghana fo ka so mo mpe MPP anyi no MPP ankoto abente nti ka se MPP fo so wo mo mpe nya Ghana fo katechi se Ghana gitu mu se ye be ma de ye kana be mu a enke Ghana fo bitu ya be mu omo mkoto aba so no me Ghana fo omo ye Ghana fo bar Ghana gituma Ghana fo no part ka krebi sei ene koto aba ni di oni se time a moto aba ni wie ya ma mfa aba na ma Canada no a omo de ma ba umia no me ka kire wo mo se Ghana ha mahama pa ma onye campaign onko pe system no mfa mesi wo beto aba ma no so tiase because ba umia na mahama nsuru no ba no osuru Kennedy so tiase
na won suru no ba no kra de wo de amanyosem no yemfa nto baabi oni nyina ka on ma nkomo no ye de enti sese no yensa mfa som ne mra ye de pese mo mote ase ne se oman ni ye bibia momfa akomfo mrem na omo so nwure sunsun mu hwe amamre wo ho asofofo nya amamre wo omo de babon pai metwam mo munye mistake dabi ade ne da no wamfa nto a efrito yenhwe ko ye nananam ko efo fight for asase moje gu so enne de mo se nananam nka ho nananam nka asase no ho mu ye bibia nananam nka ho enne wo hene kura ne animonyam wa amanyosem mu o hene ne animonyam ya kekira hemfo nsa gu omachi omu ntimi nya de omo pe na ade kura tan kura wo ekoso wo man ni mu se enne wo hene tini kurom se obi frim na wo se wo hene kogu nsa na ye kire ba bi e besie funu na wonim se this is assembly for na kire ba bi esie funu enne this is assembly omo na kire ba bi esie funu omo na mass asase ni kire funu nim se assembly for asase ana so man na wo masase da wadada assembly for na kire funu ba bi committee for ene ko kire ai pa amana no wa ye okurum hanom me se kokobusa kwaso nkrofo bebere kurom kwaso da bi mimi kurom ode ntimi nsi ha jaacha na apram so me se kokobusa na assembly dia wo ane sen yo me se kwaso comment section wo mpa nkrofo kurom omo famra me se ahemfo nkyira asase bie mo obi awuo no na je se wo kwosere committee se committee for na betwa asase na ma o me na me ka kire wo ya juska enko na nanom obie tie munsa wase ye biem gise bi a wankasa wo kɔ no tete ne ye kwa ye kyerɛ na ye gunsa ne asere nanam se nanam ada woro mu nua bi ba ye bɛbɔ amena ye mpa oyo na bia ye sere mu so ofa akwanbɔne so ofa akwantrodo so wonya bɛka mo nsa de mo dia mo pɛ ba bi manta na mo ye ne ya kai ho ban na ha obi ama assembly ma kɔ ya o committee aha de so obi anya ma ha o mu sie ne simple okay enti yensa mfa saa ne ma ni nyina emra ye se time na nananum som ho na obi wu ani ebubu ni nsa de nyina wo se otokoko ntie fa nyina da se ho asemi ni wakọ obi so ofuru po electrician wo wu ntiri da ko talpo ho ye bubu nu na wo sabe wu ne biem alaba no aye sei goalkeeper na ochebo ofom edi na ekoso ma ye de dani power sie park so kese ni nyina ka ho ni nyina efi nananum be ku omo rough abia hwe yen fancy na yen soro so na yen ko yesi wo refri krom hene bench ne ye ebinom so kana ben wo yira wo dwabo ase sanse ene se wo nkona sesebie kusebie kro to de oti okru yo krawe ne brawe nwuma so dwabo bi ase no wote ho no mu enyi obi na wo so ka che chiri ye wo ha dia ha na otumfo wo enyi obi na wo so ka che so wakoto se aduanafo ahini bi anase wo hena wo ye aduanani eti dwabo ase a uhu se ni chiri ye ni ti se wonnim saa mamre ne saa mane na obayira wo dwabo ase ti mumi yen hwe ne yen kai tete atempon no if say Jesus Christ kura bae no ebra ne ye hia yefro ne ye jiwfo na ye ayefro jiwfo amamre ne amane se wo mo de ne wo nom nsa ono no nom nsa na so wo mamamre nti no wodane nsuo nsa ma wo se ye wo mamamre nti wo mo de wo nom wo mo mfanye unim se atitiri bi o mba be bia mba be wu asantemem me na me ka kire obi mamre me se on beba be wo mo be wu na me ka wo mo ba be wu no titiri bia wo se waka asembone afa santehene ho agu santehene ni ma sese santehene tu galamsey santehene num ho hwe ukoye galamsey bia oba be wu asantemem no mo mu ye de so bia nka afun bia anfa sebe ye hene ho me se wo mo se santehene ne tu galamsey wo mo maka na fe wo mu wu ndie wo beba be wu no ma ma hanzo e baby wo bia se pray kura na de twam a se we no mu twam awzia eti esre amamre ya amamre na kase obi a wo so santehene bia so no wa ne ho beto na asase we so ye ko back biem wo bible mu a ebre bo din se ye bia ekotro ni din no na Mary nyim onyimaje nkwa ni kru Joseph fa no wo de ne koi woni se Joseph na wo mele eni ewu Yesu ena mo am se twam ka se honkonkron no o se honkonkron na benyim no ena Joseph mom na koto ho pampers ba toje no nkomo ne din ne odi amamre no ne bia amamre de wadi papa ena wo Yesu aso ama mo so ko be say black power o na menye na mfansi ekotwe ni din bi na ya amamre ne amane ho no okoye ode ko wo agenkwa no wanya ba bia antena ko wu no dwambom enti amamre ne amane nyambuo ni mu no e ba ne se no ko wo no nyambuo ni
Usana okoye no na wonya baabi na. Enye no kre. Enye no kre. Mami kire wade. On say Joseph. Na ohwe Mary papa nwan. Ti Joseph na di nwan kwa didie. No mo ba Mary na yeketika. A okokan nwan no. Enti wakokokan no, enwan so mo nyina aso no na wo kan no. Nye onye baabi na. Ina ogina ho anu anu owoye. Se on say enwanbuo no wo. Enen na enwanbuo wo fi. Eye no kre. Baabi no wonya baabi na. Ene ye ma ne honum na ne kwa da embe ma ne odai. Sa ne aka kire. Enye no kre. Enwan no wakokan eti ebi o. Enipa akọ obi nchen. Se o, me ye hoho. Me sere mo ade asame. Yesi koda nwanbuom. Ase onyansa be ne wom. Yesi koda nwanbuom. Nyansa be pa ne wom se nti kura se be babrum nyame be ni. A wo nipa ba wo aba be seraw. A wo num so ba ne ye pemfo. Na o se me ho akire me. Da bia me kokwan wa. Mada woro made asame. Mo ma ba bi ntwako kakra. Ade acha mato ba kwa. De ba bi ni nwanbuo ni. Na kan nipa no ko beda. One bia na me abesam kwa me ni ba bi. Enye no kure. Joseph papa Mary papa nwane baaye no Joseph di nwane baaye no Mary na se kokan enwane hu se odoko ni nyina aso enti na o kan nwane no e wo buo na wo kan no na ba bi okowe enye ho na o mu fire o mu koye ade keke na wo no koto wo mo dem ade be keke na satam kra na se wonyem na se be ma nye ho ade a ebuo be ne ebu satam no a ye de wo kokasem wo akonyem na be ma kra nye ho ade na wo akonyem no Mary ne Joseph nsi na siwa a okura wo e bufu okuro ni mu no koye ne ho ade nyinsa ne bae na wo ba onyima ye ne ho ade da nyinsa ne bae na o ye se obejaye no so wo sa ne Joseph be kasa se enya hwe honhom be busia ya ke wo na mo na dae sa enu ti na me mpanyifo wu no en tronko na wo ba aburu ni eni abire mabo tudum so papa we pese o ye ba fesa ade wa wo de wa kan kre wo bi wa ko school kakra fine na aka che se me be sra obi o ba penfo se nyanbuo na ho kwadam na se tie ye fan se wo fi a ebia o dan nyina mu ayama la na ntibi kam obi a minnimu no etu oda me hora na ayede empofiri mu wa ho kra na wuni bi ene empofiri mu wa eti busa ko se enipa ni ba bi de na dwan ba bi da obi a woni sika woto bo nyanbuo na se dwanbo de ye bo ne sei se ya haya yati ye betimi apedua fo obi de sia no na nwan ni gum keke enti okay wo dem fan se akwada nwanbuom na nsu oto nzo yere senti na nsu anto no enti mu gum Nyankopon anim ase Bible mu gu Bible anim ase senti ye wono na woni ya anwanwawo anwanwanyimsan anwanwawo anwanwasore Joseph asi Mary asiwa a woni ne tifie a Joseph wona hwe Mary papa nwan esa ye carpenter a feni atua ne ka a wo bobo ne sika no a wale Mary nyina ne dadan baako na nkora nda na baako yesi na siwa eto ni se ne yere no na se nyinsen aba mo se honkonkron na honkonkron timi nyim Mary dia adan na se wo sofo se o yere de o spiritual knowledge dia wo su ko breki e bi se Yesu yanwo na chi se honkonkron timi nyim obi dia anna na honkonkron nyim o yere no na on Yesu achi Yesu achi baba ya bi na se honkonkron ya de papa dia ade ye honkonkron timi no bada Teze wo ka de akwa ko se Joseph ana nyim Mary. Joseph ana nyim Mary. Anya honkonkron. Anya honkonkron bia. Ade ye honkonkron otimbo kafi. Honkonkron timi kafi. Se Mary nso no ye honkonkron. Yo bebu na woni mu ya. Efi fo mienu. Ya bi honkonkron na on ho te na obanyim Mary. Enti se honkonkron timi nyim Mary dia. Ade na me no mienu dia Jesse ne obada. Honkonkron wo ja anyim. Sa honkonkron nyim wo ja anyim ana. Eh honhuma ne ya da na be de hu se we ya honkonkron. Enti se wo gidi se honkonkron dia. Enya se ne nka obi aso honhum me no obi beda ehu nhia se be se wade ye mfa se bia na honhum fo oba wo Mary akiri ba Joseph yes Yesu akiri ba se Yesu yanwo na chi hwe mamu nye mistake man hwe ade bia mo Bible no obi be kasa atia mo Bible no se hwe se o ye Bible o ka ho me nka ho me nye Kristoni o me nye Kristoni era mo ka Bible ho me nye Kristoni Meji Bible de kabla ko di Emmanuel ni yifu so nyame asem o na nyame asem ane Bible na nyame asem Bible Nyankopon ntimi ni nsam fo Bible mu sa o mo Bible no mo hwe nyame ni mo enye blasphemous na wo yi wo ba wo na wo ye agya e na waware wo yiri wo ne na wo awo nkola mienu ekom yensa so e na nkola de dada baako e na wo yiri dada baako e na wachi wo de no e na re wo na koto nkola ne dem e na waka kire wo se won hwe na wo ranka wo mo wo papa ne basa wo nyansa o kan dia kosi sei wo nyansa asema na busa da yima no wachi wo dem wankunu wo de yima no wachi wo dem wankunu wo de akoto manketo we dem se nkola ne hwe na wo ranka wo enti wo ne nkola ne mi no ne nyansa papa na jimi mom sa anya wo na se Yesu Nyankopon
ɛna che bonsam ɛna ɔde ne beto asase so ɛna ɔka asase so wo yenue nyankopɔn pontimi ne bonsam antena ye ne betimi enti wesi wo baburu ma sa nyame no wani nyansa sa nyame wo wani nyansa o ma twa ntoro to nyame so enye sa na tie o na te say enye sa na tie so wo nyame spokesperson die e te say nte sa te say me kasa ma nyame o mo kasa ba Yesu no o mso mra bonten ye ya konfo ye ni mo ba ade ye nye Yesu ntum to mo je Yesu di no Yesu mra bonten enti Yesu ni nyinsan ye na wo anu sorry ni nyina no e ya atro e we the story is a story mu pa see a story ye story for ni ye story for ni ye atro Yesu nyinsan na wo ani ni wo ni nyina wo ni nyina ye ntro aya atro ame nkere wade o mo se Yesu ye wo ni Christmas ai ena ye born as new Easter Udi Christmas we are how many months are dance 4 months o the 4 months ni petim benyini kan nyame asem ye kunu itu wo bu bro nya bere em ye kunu Easter bele alo ya ponche na say Israel ni Egypt see Israel ni Egypt e kwen da wo mo ntam ye kakra bi kwansi me refin kam de ma kwansi de mo nanso no ye so wo mo de na bebre ene nante ya etwaye enti we na wo kan die papa amentre wade Nyankopon se obi ya sen ni dua so ana ya bona sen dua ana wa hye ne ho akonfo e yo no Nyankopon na chiwade na ye no me ma asase ya yete so e ba ne se na Nyankopon twehwe me bo Yesu ase dua se boni ani ye die nti ene osoma ne ba ne se ombra no mefa sa akwati dua no fanto no so won fa nye nkwa be mfa horo ye boni nyina Bible na akura se boni be ku boni fo nti Yesu ye boni ben wa nye boni bia na emu obeje ye boni mu obi ye boni obi na tua e ka dinto te boni be ku boni fo do twese kan onwu ose kan no do twitu onwu otu ano do twe agyan onwu agyan no e dinto na me makotwe agyan na Yesu be wu ama me makofo obi yire na ye koku Yesu me makoto to botom ni ya chimi ya ye be kumi Yesu si munkumi na munya wei e dey se na be ka kire boni be ku boni fo otu e de ogwo do odi anya no na otwa Yesu odi ade na okutwa ye die na edua na obetwa na se na ye eba ni se na ye Yesu ni mu wo ne papa ne ma ne yen enya mu na mo se Adam ene Eve ene Yankopon bo wo mo ene mo ware ye na mla Adam o wale Eve no Eve okoye ne ho ade ma hwan Eve ye Adam ho ade ma hwan satan ho ne gina ho okoye ne ho ade ma no nipa mi petu wale maka che se ono o ware no ene o ware no okoye ma hwan God ni ho ne gina okoye ne ho ade ma no ase babro no e ntro wudu nyansa to ho to se ntro onse nipa otwa ntro bia o ka we wa ha no ka we wa ka we wa babro sa na tie 613 kilometers ena eda Israel ni Egypt ntem ti e be fan se nka Kumasi to Accra no be se ne enum prensa kra enu ne prensa kra se nti o fan se Kumasi to Accra sa 3 times ena ye between Egypt and Israel say kwansini ne nadodo na Israel for di twa ya wo mo de ko ne no so nye no kore won apo o twa ko tete no mo anu mu de no mo ayira duro Moses mu ye no mo ayira duro you say wa rabisi Yesu awo ne nyam ne nyina but ye hwe sini ye hu so obofo be gina ho na no wo ka kire enti se ba me musa se obofo be gina ho de a ye musa se obi a wawu atofu wuo ye ne da no ye himfa Bible mfa ne da Yesu ani papu ko hwe no na Yesu owu atofu wuo na obi ya se ne biaso atofu wuo ye ne ye se da bo modern ku no ne ye se e atofu wuo ye do se biaso ye bo se nwam atofu wuo de se na se me ko se me ko konfo biaso a mi hu ye na se wan chanu akonfo Yesu ono ane se no akonfo na nye de se ho ni na ye atofu wuo ye twese kan de wo atofu wuo unya accident wuo atofu wuo ye de da no ya ne da no se na ye atofu wuo no ya ne da no se wonim se obi wu ehye ne ho biaso na se owu a nipa bonfo bi ko tuni nkase ni nyina ton emra mko ne Yesu ne da ho no mo fa atofu wuo mo fa ne nkase ni nyakoton ho na fa koton ye o ma koton Yesu ko no da ho na ho na fa koton mo ko ne Yesu da ho no na ho by wo so de ye no so de fra wu enye no kre obe wu ho ina de body sorry ye ho na wu Yesu anya Mary nipa wo no na obi ya wo no tini de body ira wo ba ho nipa fam wunya ba nipa fam wo ba nipa fam wunya ba nipa fam wo ba nipa fam enti wo ba ni nipa fam ya so wu mu ana de ne nam no no fa body ni ko ye da bi o I don't fa body ni ko ye Isaiah say ne ho kom to si e be ba be wo ba ba ni say sa 3 days ni ko so sorry ne enuru 3 days ne duru say Yesu e bo la se mi na wo fiada na kwasiada memenda kwasiada wa so na nya 3 days
wo fiada Aye. and o sare kwasiada 3 days Na 3 days. Efiada me menda na kwasiada na 3 days. 2 days I don't say 2 days. efiada na owu ye o ade na owu ye na o sare ye Dabi. enti wa wu ne me fan say enne Monday ene ye kan ya won kan ne na nka ho Wo be kaka ho. o be na kaka ho Wo wu na ye 1. eh What 2? Ade chia 3. Ade ese ni wo ni so na kwa na amwa. Bibia e fake. Bibia is so. Bibia is so. Ajabo. Black power no. Oni eni na bedi enkomo no. Ye bemfa ne sa agro. Na de wo se man ne ye no. Inu se mpanfo mo hweche ne pa. Aman hene abrempon. Na se wo hene bi ekan. Okache ye pen. Ewo mansia. Se mu Stacy no wo hene hwe. On se na nsan. Me be kan ho asema che kakra se prison na wo mansia no. Ye ne aye de akonfo ene ahemafo ne ahemfo. Ye na se ye bone a na se boy oye ne yakodam. Ti aban ne meyi ni nkrofo mfiri ho. Enya aban dia. Wonim se ye wura se aban ne meyi ni nkrofo mfiri prison ho. Sa. Enti wore. Otie ye pa. Otie ye ne na esum nyansapam because ha no nyansansam na epie no ohini hia nyansasam atisa. Na otie se menye holism fo ni bi. Tim ye sam munyina momiye mfa. Na baabi e wo se kodru bi enkodru. Na mayam muyasu nyamuyasu yenye ho amane ne amane. Medi ane abusua pani ousu aduomi. Black power said ye mu on na ne bedi enkomai. Ye di si ni asore so akoye mo nyina mo ene hwa wajan hene. Ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore so. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame